babonte dia baba to just enkrofo bi nam ya omo chicha nkrata de ma amanfo se omafo modwuma omo se omo dumja adwuma hwio no omo ni mo ho hwe enti wa obema obi abuo wa faso ne de wa wujegireje Eljonfo ne beko sunwane susu sufufu kwan no so sabra ye ka se de kwahye biasi eduaka ba ko amuni ama sabra yi buma ba ko do hya se de mahwe ya no to anse to yebebo hwi na fe ya de ni akire Santa Maria ya eno ewon kan ne mpota mu nkra eba akire se eja atobia bi ama shop bi e ho no no ahyepa yebeko Namibia ememu sabra beka sei wo ba ya wobedi Namibia so do so nkokwan so no ho nsem wa ha de nam so kura no ne yayi no so me president enfama bodom ye friend man ye twa so bosompo na ya de ni akire Ohio USA abrochimemu aba betodwa se maami bi akumkrawe ama ekowi ase ormo kire se waya yakayaka de pa ama moyasam ena wadie no nto obedina kwa kwagina koto ama koto ahyese onkoda adabamponachi enyemponko dwuma weinu mo ni afoforo ne yaboaboa no se Asem Beba Dabi kase ye boya ide ebesom ne bom tie na sa no so fam yese nyuma kwa bi ada Roma no maso yasena asem huduei ye de ebesom ene awiabre vata mokono ewo dwaso na abusuafo de tie nie ye ba ye mfia de oni ye ye hu nkyire de biara da na ye ni muhwama so da ye ma hodo bebrebe ye wo so ya make drink ye honom no cafe eno da ntia vata make choco so ho ede de yankase ye koko ena yade aye na ne de enya asem keto akora bo no musi atom tom sa ene wada ne de ho aba onya ba ko bia na wanom wabo agu wade so atetasuo nko enante ena vata make banana eno so kwadu wo mo kwadu na ne yade aye na eno so ye kama rough vata make strawberry so ho ede de calcium omega 3 wo 69 ena afi ho kro ne ba ne nyina da ahye mu se twom wonum a ho denden impaninom enkwadanom ene da is supermarket bia ye ben wo bia bowra hwai ubowra ho ma o se vata mekonenti na wonam je baako no waje baako ama akwada no afi aya abato afio akakakra bi na ye kwa akoto aba election warehouse 2024 Utek FM ye dia ba yesra wada so to aba ni wi abrafie na baso afidie no na de ato Utek 102.9 FM Radio University unyatum so se kukro wonya spaguru kra na wo de fa so ka ho ene ye de kwaso bia no live betie bi e Utek asafidie so nemom hwe na ba ho ban na ho ankwa ankokire wa abato ya yeba ababetu no Eljonfo ye trust for perfect series a woman one ye trust for ama wahwai perfect a woman no na ye mpelifo DS edinaka wo mo team so pan sen koda no kenkan ye betumi aboa won papa ye wo English language basic one kosi Jesus freedom o apa what are people KG1 kosi basic 6 history of Ghana wo man yaba kosema batwam nsem awro no ye wo ne woman ho ya ne sonko ade man koda no wo mo wo basic one kosi 6 no RME Eljonfo ne Yesu kakra Muhammad kakra ne ya nto nyama kakra nanom sa guodum ne amane ne amambre ni nyina ya ncham ade akumu man koda no computer no so bi ho ye wo KG1 kosi basic 6 creative arts no so ye basic one kosi 6 no ni nyina bi ho yo science no mas nyina na nkoda no wo mo preschool nkoda me kire nursery 1 kosi KG2 no numerous wo hodem abod mo sanso language and literacy owap creative arts phonics computing coloring and writing ni nyina nkoda do kinkania ebua papa na wo mo JHS1 ekosi freedom your English language social studies RMA near setmoke exams abu say yes upon for one set exams see wo mo ben and near terminal exams so sada betem exams so sada ye no kama kura no so wo kura no ben nyina na dwumu e bi ten ye kire kwan kuma say we puto jump station one cran so dan so ma first stop e da be hu ye kire kwan number no e mi do frɛ yen na se ne mo adua pese ye de boa wo ma fa bu na se exams na se ne examination pese ye ko so ko bia de ma wo bia no ye be o dia number is 0243 299938 and 0540755465. Ye tu kwani yo ye tu kwami pacho ye hwehwa kire fo ye de mu ko USA United States of America on ye de mu kro tu ye cheche di na fixes ade kire no ya de pa chemistry no ni de kanka ho na so ade kire ya wo kire no ye wade bi potia ya wo kire me kire special education background eno ya de ya de ko US abrochi mamu ebi onso ye mu ya ye wo fie ye hwenkoda hwe busua hwemerwa hwenkokora no na nisi no aye frege no ye so ye ho abahia sanso na construction workers awro plumber welders no ni electrician mu nyina mo ka ho ye ko Romania number is 0244213187 and 0276 22193 and 02736353
765 na afei woni penifo akasa ya from it mu da hene na kwasi wusu a chan me ne nua asonaba ohene kwabena boaten afei nsɛm no sɛ de sitie eni Asem Beba Dabi. asɛm no nya bo ne nya ba se anya se kan de twam ya no ya na ya de ka to obi kan na asɛm wɔse nipa kasa tie sɛ wantie a Asem Beba Dabi ɛno na yɛduru so a yɛde ɛba bɛsumwen yɛnsa brɛ kora ne yɛdi kan ɛde ani atrɛ ɛyɛ dumgya adwumakuo ya ɛwɔ Ghana ɛmɛm Ghana National Service wɔn mo kyerɛ sɛ nansɛ wɔn ne twa nkrataa bi so ɛwɔ social ne media ahodoɔ no so sɛ edi ahim edi atwaguo sɛ nkurɔfoɔ bi sɛ wɔn afa adwumayɛfoɔ ya wɔn ɛba bɛyɛ adwuma ɛwɔ dumgya adwumakuo no akakye na no na dumgya adwumakuo no do wɔn nsa ahyɛ krataa aseɛ ato apete ama otaka fam pensemu ka fifi muka yɛnso yɛnsa atimi aka bie na dumgya adwumakuo no ɛkyerɛ sɛ wɔbɔ ne dawuro abɔ ne ntonsan ɛde akyerɛ amansan sɛ wɔn mfa nkurɔfoɔ bi adwuma anaasɛ wɔn nyɛ sɛ wɔn mfa nipa bi abɛka ɛyɛ dumgya adwumakuo no ho deɛ ɛwɔ sɛ atiefoɔ atie na wɔn hyɛ ne nso ɛno no sɛ wɔn wɔ kwan a wɔn fa soɔ yɛ a wɔn fa nipa ɛnti saa deɛ ne nam social ne media no soɔ yɛ a amanfoɔ kyerɛ sɛ wɔn ama amanfoɔ bi krataa ɛnkyɛ wɔn kɔka ɛyɛ fire service dumgya adwumakuo no ho no wɔn kyerɛ sɛ ɛnte saa dabira dam enti wa sabe empreduasa da bi yɛse kwasea badwum obɛyɛ ho temelele na obi afa afofole no abusuafo ɛyɛ wa ankasa wogyagyirege na mmom no wɔde atodwa sɛdeɛ ɛkɔsoɔ no obi wɔ hɔ ma na sabe empreduasa obi pɛ sɛ wɔde bi edi no bɔmmɔden a ne ma ɛyɛ aposifoɔ ne bambɔfoɔ wɔma so te a abusua anamo bia waso mutuo bia no wombetu afa ho sɛdeɛ bɛyɛ na enei amanfoɔ binom a ɔmode Ghana National Service National Fire Service ayɛ nkatanimu edi bu amanfoɔ ɛfa soɔ etwa ɔma bɛ no ano betimi abrase ɛwɔ Ghana ɛmɛyi mu adehye yɛ to ansam do so yɛnkɔ ɛbno mantam no emu sunwane asufufu kwantepɔ no so sabra mekasa afro sɛmo a ɛsie di obusuafoɔ ɛna no ɛyɛ wɔn cars aforo no odi asem firi okwan no so do e de se ne mpanifo wo mu enya car no a ne ya lodu chim na de kɔ no ade timi lodu car na ne ehome kwa na ahome na gina kakra na kontwe mu kakra se etiato wo na gina ene enya asem kuma eno anwumre de babeto dwa se car ba ko a ya efiri sunwa ne kɔ asufufu muni atɔ na etɔfo mu antɔfo mu kwakwa busofo moto bi a afide tetafo no owura bi a wotene de so yɛ ɔde na nkyɛn eti bu akatabansa ne to say room ya mura edi just ya tia ya ni room pop ni nyina no just na se na company sa check out every problem na problem one is so check out no se mambo suma e ko tani yema sabra me moto rada na woman ba ko ni sabra ka say se betu me yi moto yi enu ma yo chassis e jama wo ko moto mo ra de wo mu ase na ka sa progress na ko ye enu ma yo sa aka wo mu mi e di na so ma na fa sa so ko fo wo mu na ba mi ko sabra ka say ye re se ni me enu ma e ti ati mo fo ma ko di na po mo ba ya pe ti yɛkɔ Santa Maria ya eno ɛwɔ ɛyɛ enkrame mu na ababeto dwa ɛsɛ biabi a ɔfrɔ sɛ Eland ya ɛbɛn ɛyɛ taxi rank na ɛwɔ hɔ no egya akɔ akɔto hɔ nom ama ekowi aseɛ dadeɛ container bi asɛsɛ pa ya kyerɛ ɛnya asɛm ketewa kora na wɔnom ɛkyerɛ sɛ wabra ɛtɔ mu saa no fire service foɔ wɔn ho yɛ ha paa ɛbai na ɔmo beduru yɛ na ɛfranam nanso ɔmo yɛ ɔmo afam deɛ ɛde boae sɛ de bɛyɛ ne gya no ebetimi adum na ɛdo na ɔkyerɛ mu sɛ ohwɛ mu paa deɛ a ɛnɛ ahmadachi a ɛbɔ bɛyɛ sɛ no obienu no ɛna saa abra husem esi yɛ na ɔkyerɛ sɛ wabra enya fire station foɔ wɔn ɛbaayɛ no ɔmo bɛbɔ ɔmɔde papaapa yɛ akyɛ sɛ na ɛnya asɛm ketewa koraa ɔmo dumugya no ɛwɔ akokuduro kwa so ne nyinaa ɛne sɛ ɛyɛ ɔmo na ɔmo commander yɛ ne din ɛne ADO2 kɔmina nyameye de ɛna ɔmo di sɛ adwuma yi na ɛno ana wɔkyerɛ sɛ kɔbaa ne saa no na asegya no gu so a ɛfranam no na ɛnyinam nkanea nso so esisi so saa ɛna nea ɔmo frɛ Electricity Company of Ghana ECG foɔ sɛdeɛ ɛsie ɛwɔ mpɔtɛm hɔ no
no eni enya papa nti omowa na sabe omontimi enumugya no na omanfo ho entimi enkoka ampanyampa ne nuane ampa omoso bo mohomodin a edundum anyinam nkane a ewo mpatam hodum nyina ansa na omutimi adum egya no ne no ana onomo kire se container dodo na na esese ye nemom no nimanimu ya no gusu a ye kasai dumugya adwumakuo no kire se won ba be hwimo soronko de afa ho ahu ane kode potia nam so ma saa egya yi to hodum se de beye na da kyan koma bia no ebi ensi bie wo ye ko Namibia ebamu ebjofo sabra ye kan ye woman ba ko aworo so ekoye abato kusi aga no ebie no abato nko awie no na chese perifo yi no se wadi nkunim eju akoye oba ya ye yi no yidi kan kura wo Namibia ebamu ne ntombo nandi eye ntatoa bono ane ya pa foforo kura ya manfo chese ndatoa ne ye pedo bono a ane ye pedo na party ya ugina mu edema no vice president Southwest Africa People's Organization SWAPO na ye de fresa manyukui na manyukui wobra ya abato no koso no abupan no adunum enson na mami onyaye na nipa ne kosi aga no ne afoforo ya ka nipa no ya no etoso mienu ye penduleni itula wono na onya adunu ensia 26% na wobra ansusanso no ba monten so don yesi itula se so obegya to panka pete ya boa kabonsan fanye tampiku ka prekese ntonkwa mu bium kan kuruma ntonkwa so bium chese waka chese nya de woje edia tumu etu oka kire mamfo ya party sawro no se nyina o yenyin bonga datokura yenyin to nchen enya de beje ede atumu ede se ya yesi komisa no wabra ya ne mfidie num ne no mawro ya de to aba no na chimato kakra wom chimato no eba ye no yeso chimato abam dia yento nanum na no de beto aba no ye hwene mfa enko nefuam yensa tinefuam yensa ya ne wode ko ye no na itula wo munu se kumse ene resource me ntwene ne ntwene kina de migina ne mgina etie ye twene ha ntibenfo hwa akura bebo na wom de asem no atumi atu ye ne de bokrata wro routers no ne ade wom nyina ba monten so de aba batudwa wom akire se enedie so apo amanyokuo no pani odin kan ne na tumbo nandi ndachwa wono ede ye no ofoforo kra se wombra be mampani nti wo hwe na Namibia wono ne oba kan kra oba wodi kan kra no a ye no mampani a obetumi aba beboa enti ye hwe kwan se obetoa na manyo anase na mamuso na boa ma Namibia fantoma pa ede fra okra aya aboa bia ya yen no na ne ho ani kandi kasa ofie na Ghana hanum no binum frɛ no Joseph ne wunya krai pa binum nya krai na okunu a twima ko pia jenne kakadro garlic no sa no ode afra na afi wanya abotre de hwentia pepper twie gusoa kama na wape akokɔ mesa bi na ode agusu de asigya so ano a ama sabe emunsuo ni nyina na awe na se abomu bi kakra na ne omo ni mutwa bi no faburuku so akɔ tibi na ode abetena gale fufu ho na ne wodi ni saa tetisa Ghana ha sem na meka yo na saa wodu ani ekire ama bi no so a saa wodu nsa kakra wodu nsa kanyameba de omode ba ye wo pa no enya asam ketoa yamfi ani enkire eye Ohio ya eno ewo America ememu na aba betodwa se ewura bi a wanya mfie no aduonu enso ne din ene eye Alexis Ferre yenim admoda kro ya eba no so kwachekra akumokra yi twetwa noa awe ma ekowi ase no saa omo kire se omo mra de endi se ye de ibio ya wo so okra mu a wo de na sto botom kwa bebrebe so afa so kum okra na bofom pu no wawe ne da bi enya saa na tie enti omo de na kwa akogina koto Ohio hodom ama pia mpani a otina eye adwam eye Frank Fortune wo kire se nyame anim no kwasem nie de awura fere waye no eye nyambrasam kase pa Ohio hodom adenti na waso odi nyambransam sa na awura fere yi sabe empredu asase obeye we kura na aboa na wo ye we die atiatia ne fa hodie suo sa we kura de we die telefa wa kunu kura na wo kire mesahwe wo mo hwano no aboa no atasa sabe empredu asase wo mesa wo yan de ajeje woni de nenso wote sa akwala no enti no ade na maame ne ye no entwe ye kura wose we kura no sa asem we so obi tibi wo Ghana ha ana obi tibi wo Nigeria obi tibi wo amahodo no so a eyanim gwase kese pa edi mo man mu nyina no danche a esaso ye anim gwase
ɛde ma awura ya odi sɛ nyambransɛm no ne no ɛne ɔtena aseɛ ɛne ɔde ne twerɛdua esi krataa so saa na ɔyɛ sɛ dabi deɛ maame no ayɛ no ɔnsɛ mfata sɛ ɔtena ase ebiewu nti no ɔnkɔnkɔda adabampono akyi anya hwee koraa no afe baako ɛnyɛ mpɔnkɔdwuma ne sɛ ofiri mu fi no ɔhu sɛ kra nam hɔdom a ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛkɔ akɔkye ne sɛ ɔtwa ne ti no waku no na wawe na wabere a ɔkyerɛ sɛ nipa bi buru alama aposifoɔ mpanimfoɔ ɛkɔ hɔnom no ɔbɛkɔ yɛ ne nsa ho mogya ne adeadeɛ mbusa ne sɛ wona woku no ogyina hɔ daabi wona woku no ogyina hɔ daabi wona woku no ogyina hɔ daabi wona weyɛ ogyina hɔ daabi wowi bi daabi ana ɔm sɛ ansɛm akɛka deɛ ɛnsi so sɛ woanwe a ɛyɛ dɛn na woku no asɛm paa ni o na ɛno na ɔmo kyerɛ mu sɛ America hɔnom no nkurɔfoɔ bi wɔ hɔnom a sɛbe mprɛduasa sɛ ɔmatututu kwan akɔtena hɔnom a ɔmonyɛ Americafoɔ no memfa sɛ baabi te sɛ ɛyɛ Haitifoɔ na afei memfa sɛ agya wofiri ɛyɛ bibini kurom ha no bibi te sɛ Ghana ne adeade na ɔmo no deɛ ɛyɛ na ɛduru mmerɛ bi a ɔnom we na mmom ɛnyɛ America nipa ɛna ɔbɛwe kra ɛwɔ ɛyɛ saa Ohio anaasɛ America ma mu hɔnom ɛno nti maame no so twe no ɔkɔwe kra Joseph ama sɛ ebere deɛ ne ho akyere no ɔkɔda adabampono akyi afe baako ayɛ pɔnkɔ no ɔkɔda adabampono akyi afe sɛ ma rekra nti akra ɛne nanda ɛno mu yɛ sa wɔkra baako saa mmerɛ bi mmra Ghana ha ne nka so na banka akora nkayakyew dabi nka saa mmerɛ ɛfu dɛm yɛakyere ɛfu saa mmerɛ ka ɛfu dɛm wɔho kra no hwɛ ne ho fɛ hwɛ na no ho mfemfem ɔkra rest in peace kokra rest in peace wate ɔkra rest in peace ɔkra fɛfɛfɛ sei na bro nya sɛ nya obi an bɛwi akokɔ obi target ɔkra adehyɛ ɛsɛm no si yɛfrɛ me tirimuda hene nana kwasi wosu ɛkyerɛw mene bi nua asonaba ɔhene Kwabena Boaten yɛadom ase ama momo ani tie akora deɛ aka no ɛyɛ wo de apomuden mapadeɛ ɛno ara ne hepa plus mixture apomuden mapadeɛ ɛno ara ne hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say an answer. Who bet ye the same wife, Nina, you tested positive. I am no. Says he a cool malaria morning, Nina. I'm Nina negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plus Mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, to malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo and Quadawa in fear to me and come. Our pharmacist and her bashop. FDA aje Jordan Crato Yatum. Number 1. Ghana for Medindi Dr. Ima, if we bra MPP bar them, with me a tretre yapomudin share any one sensem ediama Ghana for or PPP num. Wage say, we see Ayar Sabia Bibri wo in Kras, ambulance a hodo, zip line abe for Kwanya wa fasu chichin ro ama doctor for Hawaii ha. I'm poor Dr. Ima, ye frame Jane, ye nursing, and ye no kwa, ye den pipi abayasi, or map mudia juma ye ne hiasim. Afi bia was sharp mudia juma numukina, sika or do bongo brain. When you are fibia 20%. I bear for Fidia dear Juman so ye nyadia one any. What it say a nurse if will be bree. Ye many crowns when they say, was also the sicao, the man nurse for awarding to Tianua Sama woman. I are sabi a crab bishi. MPP 2024 manifesto no Asha Bosse Yapomu den won share and Samano or Beshi Mukina. Afe so will be re abe for Kwanya or Faso Edidi Juma ewo ye health project no. Was also AC agenda 111 Ayarasabia ewo memu nyina a ebeboa edi enwuma empemo dioson aba ama adopter for nurse for ene apomudin adwumayefo into waitress say a nurse for wonye adwuma nyinu na benya adwuma ya na sa pepepe wo benya adwumaye no wasanya ahoto ewo adwuma no Ghana for Umayam boy apomudin hye ho ban to waba na Dr. Baomia to ma number 1 apomuden mapadeɛ ɛno ara ne hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus Mixer to malaria and asakura Sweet darling.
my beautiful baby. Hepa Plus Mr. Ye Busia ya no mama hoɔden aba. Busu mi pii ni. Menti asie me do. Tie, Hepa Plus mixer. Enya adwuma ɛbɛyɛ wɔ nipadua no mu no. Afei kura na ɛbɛyɛ wɔ nwanwamɔ. Aduro yɛ ma general well-being. Abusua pɔmudin ho hia me yie. Ɛsene bibia. Enti me ma no mpa fie ha. Hwɛ, woyɛ Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also wear Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear, do ready pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nina. A pin for a battle more manufo. And kwada when you feel to me no come. Our pharmacist and her basho at phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. A mapobudra mapa. FDRG edweden kratoya. Ayo! Abatu amrenadru. Enchani akoto abayi omanmu akandifo. Nipa ne doso. Nanso ba akodanso won nyina mu. Enne obi ahia so obeto aba na ma obi o wani swade ahunu. No anim ne Ghana hia. Metre Owura Percival Kofi Apalu a woye Frankatufo ema the Liberal Party of Ghana ya wona hyenso de eye ensroma no. Yewura Apalu say obeye Ghana mampanyi a awofo breast wate ode hyehyɛ ba wato ne din child benefit akoda bia ya wono fofo bia ebenya sidi ahanum enti atamaame benya mohum yenu ne de abo na tenase. Mr. Apalu say si awo ato Ghana asase so nko ade wo mfaso ma oman no enti sa wonya adwuma mpo no bosumi bia wobeje sidi ahanson metre 700 Ghana cedis say unemployment benefit wonya adwuma nanso oji akatua ana afesu free university wompe we na wopedien Mr. President akola bia bosumi so betwa ne ka 500 cedis akola ba ko bia enti say wo maye nan a bosumi ne so na je so benya 20 million kanis tikano wo maye insia ti de me maye insia na je so benya 30 million enti wonya adwuma so a ye be ma 7 million obi a one na yire ete oba ma na nya adwuma oba na nya adwuma bosumi so mo 1400 na omo ma so 9 omo so nkura no so mo bia 500 na je se busua no bosumi bia no menya 34 million efi apan ho na ti se makosua sane ma we nyina ho abuchiri na me se Beba be president university from first year ekosi final year untua school fees free uko university free hostel accommodation bibia free uko university so we JHS said enquire we BC exams yom be ko SSC obekọ SSC na ye ma 2000 se bakoto to prospectus akora bia bakoto prospectus na kufu afia bato edie yesesem hwehwansoroma no na team no monyamfo Kofi Apalu ya wa fra kente no ne nchan ho pe na obreso ntwa LPG yankonkwa LPG someha na yankonkwa Odofo mama mi se wasem bi o da ben na opa brese ukohwe onipadua mu se de onipadua na kwa na ho odin sitie obrabo osa cholesterol anasa de dodo ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC Sabre me comfort by Grace Medical Center de amount say enhwemu bia bra me nchen ma ye nhwema ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofi tem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotin ase obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunu ntem ye timi asra no by Grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM. The pride of Ashanti. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro.
Asem Beba Dabi o. Yesu wo ha. Yanbisa Peter. O take Asem Beba Dabi wo ha. Wuko tie. Hefa piao. Adia in the how parentia ama waba yenim ha. Ye ha me parentia mama ba ne say. Fitimle tintia me worry oba no. Nkomodi a oba no ne S guy no me frɛ no. Woni ne S guy ni di ye ni nyina akire say. Ono ankasa kasa particular de no mpeme. Girl no sell ekire ne panada na me worry no. Nkomo bi ebe de be koso bia wo me ne ntem bia no. Obo ne S guy na mane e recording the send no. Enkoma wo nim bedie bia no. Ye be si wo me ne ntem bia no. Obo ne S guy na mane. Nti ya mama hu say oba no de ompeme. Na wonno me. Na ebia aware na manfo ware bi no. Na e ne fese yo bia be hu so no so ayede aware. Nti me no e ha me ware oba no so no. Ye hu sika nyina na me prayer de. E de ko ware oba no. Te aba ne sa no ama sisi e mabusuafo kra no. O ma ye basa o mu asem o mu nka. Na oba no so hu say mabusuafo ni ha. Na bibia ni mabusuafo mpushi. Nti oni o ma fasa akonya no so. E de sa akwase ebu na yede. E de ebu me. Ko sisi no oba no so akose me a kire ohima no ba no akose me a kire like oni fiefo ne ma me ne papa na se ohima no. Whereby ya onu so mum na yede ebo blabone. Mama sisi o de gina so akase wontimi nwale bi. E ba cho me pese mo boa me. Na ene e ka bia so nwale bi mu dia. Ene e ka bia me boye bia no ne sa be ma na on na ko bo adwaman because the minimum say asante memem no. So oba kura no say o ma be ma fa na oba ya walo be ma wo fro be fa no ye gina ye fre ti me pese sa ne ma ni nyina no sa be ma no ono so e ka bia ono age atum sisi wa bo like ono oba na da then ye ka bia me bo like me bo no oba hu bia no o de ma de ma me say nya san so a oba no so nware bi nti ono so say ka ma bo no ono so on tua ma me because me nya ma adu say me ni jai onu mom no so onu mi jai enti say dia wo ka wo bo wo ge ne ho dia wo ju sika me ba join enti wo hu se emema ba wo omo ba no ho ofa mpana a wo hu bi ma hu 3 times physically 3 times asan wo ya wo kana no ya no mi donya me ne me salami ye ne me maami a wada fom utie nkanya abutre na me nyae na me dwene nsam bebre ho nka me kuni ba ewei awo ne dem ho na me koye no ono be ma na da sore e no kwa kwato dwane abra be ma no nti wo koto be ma no me koto be ma no nsuo ne bucket ne pankase e de asi ho no no e na ode ntoma sasa fom ho dwae ne dem ho dan no so da ketua bi e na be ma na manage ne ho adwale ne ho wo dem ho e pepa ne ho e de bounce pan o sa atena mattress no so e sire nku bibi na de me ko ho se nka me ko hwe nkra na me ko duru nkra na wabonte me ko duru yana na veranda no gate no o ma tum an loko e na me pia na me wura ho e na me dem ho na me biese na be ma ne te ho no mo e ne bounce pan naked do ye day ena me nya botre gina ho no na minti ase me nim de kese me hu de me ye me ho kese control me ho ankasa ena me bisa be ma no no o start di tro se o no ofiri kropon ha o hu se be ma ne te ho ene ne bounce pan ne bibia naked o srenku ama tres me so ne nima nyina da ho ena nsuo ne bucket ne pan ne nyina ne ono to na wa bie kata so se nka nsuo ne petina nka ngusu no ne nyina da ho na me fa ntoma ne na me hwe na me sa de to afide me so to ki se dem ho sum ka ho na me afide na me hwe dem ho na me hwe na be man da tam na be man so sore e gina ho na me bisa na question sa o be ka che me so ya bunni o firi he o se o firi bonchi o firi bonchi na de na de o ba dem ha sisia no o se an o ba na ya na danfo e no be adwuma ana a se o ba be gale na me se wo be gale ntu be gale no abonten ho gale ni ho e na dem ha so gale bia ni ha e na dem ha e na wo gina managi pan num Asem Beba Dabi ni problem ina ye ma onya kwenya oba wa bonten oba me bola even ekropon e betina area ba ko ayete ofa ma me ensa mi donya me oba mo fa echire we na otu ho san no oboa no ho be fu obi a o area obi a mpa na asem tro na wo twa me ntro obi ontimi nkire me o dia me girlfriend me waru biem what dey we ebi a open fa ko medi what this kan nyina wi me the plot sika sasisika nyina wadi nyina wi de ko mba bia ni sasiswa we onu adwane na wafa dwane onu ade achi na wasako hwegu Asem Beba Dabi we ondi dwane ade achi so ondi so plus you ready
Chese o no adwane na ade achi ano wakohwe no ano foforo obeba ye so oja ni sister say me nya oba ye wale me malam no ya ifro no say me di sika no ya prema nsem papa we no oto ne watete me ni ne busuafo nyina se me ni ne busuafo nyina ye nye free na se me ma sole na ma sa ba ho se wale me ni ne ye wale ne wale china na so ya ka busuafo no omo hwe nipa omo ndwene me na be ka sam na omo fa e nipa no ka wo adasa wo de wo ye de ye wo ha wo ye no sa me kire na menya omo de omo hu wo nanu oto ho a obukwa ko no Asem Beba Dabi ase papa ya wo kasa na nimi sa menya papa no hwe me a otohu se me menye enya wo de wo be ka no na busuafo no sa menya omo abe kire be se ja wo yer no ye wo na wo nya me bro jina ma ya from first day me bra na okọ school tanoso me ne ko campus me bra no so ka hye me chen sister be ma wanya 40 years awon wale o problem uswa enware no de bia me ka asem we me bra no hu an ohun de ewo wo bibi se si a ebu ho a ye de sekan to adaka mbu a ye de nkosua ebi nso so e de niema bi e ya wudie hyehye mu se be ya ne sama ne be ya ba heart mo ye amamre ne amane bi sa me pa chon no ma be sa no ma be mo ye dai me ko to aseka ama mienu ana me to kotokure baako na me de kosua aka ho enti be na wotwe mienu ni akora na maami isi niema wo pagya de mo na me be ne gina nanim ana wadwa ne sum se soroku ache no Asem Beba Dabi soroku ache bai amen no ono amaami ana abe ma na ma abe mo ane maami no so wona ye se wo mo kwato funu na ntwe na ne ba ne nwa asasaduro nti wadika kɔ maame no so na wo ye den na ateye eja sami anam de ma ade yechini sami se akura na matete na maboka na watimi awu a abusuan so antimi ameka bibia ankyere me de ene me so me ka sami firifie ho me so matoto awuram na wa de besiensi ti se saman na sore wa sore na ene ye ja krache na jai ma saman ne nya na adwuma eya me pese wo mo timi hu se me ba na wanya ayamwa isa ayamwa akura no wo ye na obi ku na ya samane de se de wo ye na dwuma na so mpese obi a etiefo ni apolice fo obi atimi tie bie sa asam na ye me ya ansa kodo adakwa ne ye timi mfa wo ntum ye ntimi mfa wo ntum sei enti ye mo de netenam ene ye de na twene ye Krobea nye enti me ko no ho ka chen sa dadoa se wuwu ye me ani obi a mo am 1000 wuwu so kwa akoye atofu eyeka mia na masode ye makoye wadaka ulezi we bibia ntime de makoto sekai seka ma mienu kosua mienu enipa wo kun wo me de na mempo wo na wo ya aso odin firi me nkyai eti se nipa wo kun so bi so de kun de koto ba ma ne dem dia man sankyerene no enadi kasaguha eti me ne kasa asa na me de seka na ma no na wa so seka de ohunu wo wo mi jina ho eduma jina ho nyina bi de kura adwane sa wo so seka ma seka no entwera ya ma wo se ne buo ni se bi atona fa ase na atense de no ebo ni be di soro no buma asafo seka ni wo so seka ni mu se na seka ni emienu ni mienu nyina de shebo nkum fa me de ba akoto na so ana me de kosua nso kura ba ko na ni fan de na ase wo nyina ya sa na wasanda mache na asa blog na ma ne sana nti endi antimi aso na bonkum de timi so seka so mo pa na ade seka wo de wani hu so wa so jira ho sabe ebra ba sa 102.9 FM na ko aba hye ma me ma ye dai makasa ena me se da bi mintimi nya sa adwuma no eti ade ne ba no ena me sori firi ho no mo na ne picture ya de aba he ya ena ne ya de atwene adaka no etire no eso Asem Beba Dabi bra ya bobran no 102.9 FM na wogina picture no ho eti ade aka se wo bewura me ma me ma ye dai ma ka nipa wo ye dai na sida bi o ka kra wo mo nyi me ka wo mo nyi ni timi nya adwuma no timi di 102.9 FM eto ya me de me baaye enti odi sekan no baaye no odi ma no na hu se wasom wo so mu kua me koto nanim ile
enka wudin enawia yi odoma nkoma nyame enase nkamfo ne ntontom ene yedema wudin kronkron no adofo ne adehye awia yi yebema yenho aha na yama yenho akwaba yebema yenho yehyiehia aha eye otek 102.9 FM sunie ene eye wukuada ene ye bosomi dumienu ne da etoso 9 emfimpinu ne aduonu 9 mu ene ye daso yi ene wiei yasahia bio na botaye no ne se ye de adesuane ade kire dwumadie no ene ye de ba besom na dwumadie a ye die yi da biara da se ye hia asem krope ne ka yesi ye desuade ebrekro na mu ne ye de kire ye ho nso ade enti na wiei a ye hia yi nokre baabi biara owa utie me baabi biara wowa wo hwe me ye ba besuade na yasan akire ye ho nso ade na wie adwumadi a ye die ya no asan aka ya hye ne nso se adwumadi no edamu live ewo ye Facebook na YouTube ne so se oba Facebook ne so a hwehwe otek 102.9 FM se oba Facebook ne so a hwehwe otek 102.9 FM se ye YouTube ne nso so a hwehwe otek 102.9 FM na so hwehwe na so hu na ye Facebook ne so a eya ahye ma wunuanum nya de suane ade kire dwuma de ebintie ma wonom enya binsonhwe afei eye YouTube ne so a na wakope link no ode ama wunua na wunua nso atumi abo anya bi atie na wanya bi ahwe wadwenkyira nso hu hia enti uba comment section ho a adwenkyira bi a wo no ena wie fatum wo comment section ho ma yen ba bi a wodi free a wode ba say ye Facebook ni so o say ye YouTube ni so o fatum ma yen ye beje ni akan no kama wa fidikase yi so ama obi ate won so wonka na wie ye wo Be Love Radio fo se wo ba Spain abuchimani mu a Be Love Radio fo abadem wa biebiem dwumadie no etwagu ewo ho oba United Kingdom mu a ye wo Sahara Radio wo ho ye wo Bruni Radio wo ho ye wo Amansan FM ewo ho ye wo Abawa Radio Patmak Radio NGN Radio onum nyina nso ewo UK mine mu ena wie mu amu tie yen efri UK na mo hwe yen nyina nso no Nyankopon enhyira mo afei sa wo ba Paris France abuchimani mu a ehona Kings Radio eno nso ni TV abode mu abiebiem ya sabre ya ye kasei dwumadie no etwagu ho ye wo Dache Hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM wo Belgium ene ye wo Sky FM eno de wo Columbus Ohio United States of America abuchimani mu ena wie wonom nso wo ho a wabwadem na wabiebiem na dwumadie no etwagu enso wo ho mede de Krobea nana Yaw Asante ena wiei apese makana nanie ena wiei oji amanie ena wiei Krobea jata menso mene mapamfo wiei yehia wa afidikase yi so na ye ba besom esoma ye besom nyina no kai tie hyane nso se yesi ye di suade na ye de akere ye ho nso ade oba de achia me wiei maha ya ejakra umpom te say Nyankopon adom ho ye pa na nso so adom krona menso me ho den ye de Nyankopon ene ye ukuada ene ye midweek se edu ukuada sei na se yehia na chese enibraba frise ensemo a ya na eba no ya na anohye ewiase asisi ya o se wunim se ade a me yei eye ne kwan so pa na nso nipa dasani enam ni sika bi enam ni tumi bi abrabom wanim kro bi na wode no abetena wo so na wo asebesebe ade we pa ade se nkanyu owura ni tumi ana ni sika enka me na me de bem enso behwe ni adan na butu ye de sika sesam show ka wano wa na ye wo de ehyew what the force rock awano wo se mempene enti wonsa ka awane hye no waka atwum sei o se ye ne mewurafo abeti sa ne wi asete asisi ya enti se yetena sei a se wona wonam akwanuasem bi a
ɛnyɛ so na wusisi wo nua yɛntwema wo enti yɛhyia sɛ yi a naboa ɔbaadeɛ enti ɛna wie yɛhyiahyia yɛba abɛsom deɛ na awɔ pɛ sɛ ɔka kyerɛ tiefo akora yɛna nyame ase na yɛnkyerɛ yɛ tiefo nyinaa okay akora ɛna deɛ ne yɛ tiefo ɛkyɛ ɛne sɛ ehuro ɛma nipa ni bere ehuro ɛma nipa ni bere enti hwɛ yie ɛna wa nhuro wo nua yɛkɔ sukuu yi sɛ obi ɛwe ana yɛyɛ exam se na sɛ obi wi a wɔwe yɛ no ahye ne deɛ ɛyɛ ne yadeɛ nanso ɛwɔ ne tirim nanti wa wobɛbɔ wo ho mpem akɔsɔ n'ataadeɛ mu akɔhuru no onyawo obepira wo nanso sɛ menam baabi na obi awe na sɛ manhuru no a ɛden sɛ ɔbɛfa biribi so wɔde bɛba bepira yɛn ana ɔde ba bepira me enti na yɛka kyerɛ yɛtiefo tie yɛ nyinaa ne sɛ hwɛ yie ɛna wankɔhuru obi yɛka akosi sɛ yɛbɛto aba o aka na anu nansa ne yɛbɛto aba sɛ wodi nkunim mu a menkɔhuru deɛ wadi nkuguo fa wo nkunimdie no agye w'ani na mmom nkɔhuru obi sɛ wawe sɛ ɔkɔyɛ saa ehuro ama nipa ani bere ebetimi de oyene aba efiri sɛ me mumalu su dada mehwe aho dada atoma dwendwen na wa wani agye na wo san behuru me de a ɛbɛhyɛ mabufuo ama ne nkanse sɛ meyɛ no enka meyɛ enti ne yɛ ka kyerɛ obi a sɛ hwɛ yie ɛna wankɔhuru efiri sɛ ehuro ama nipa ani bere medase awia yi Gladys Tano mehu sɛ wa join the show no live all the way from United Kingdom osana na ya Krobea Asante ono abedwafo nyina mechiachia mo ene me wo UK na me hwemu show no live ewo YouTube ne so nyankopon hira mo ene wi Miss B me de opiao me de amao ene wi Miss B so ewuram ewo YouTube ne so ene o say hello nana ya Krobea Asante onu abedwafo nyina wi ma me nchiachia mo na ye momo abaso ene mo adwuma pa ne mo adwuma den Miss B ya teda si eburu ene Charles Chey ono nso awuram wo YouTube ne so no se akra ya Krobea Asante yei me di she Charles akra me nso awuram wo ye da nyankopon ase so wo de wa be wuram na he na awei Charles baabi a wono fabra na ye nso yenhu amoa Maxwell aka Maxi ene osana ya Krobea Asante na wiai Asante be kwaifo ye nso ya ba be wuram ha na edua no edua bie ni nya bosa no a na ye bamu sa no a na ye ba besua de na ya kyerɛ ye ho nso ade enti Maxi na wie wo nso ye mo akwa aba wate ogoro mensa aha asuo nwunufo no osi akra ya Krobea Asante ye nso ye wuram ewo YouTube ne so ogoro mensa nso nie manso asuo nwunu na akra Krobea ye mo akwa aba na ya bo aba so ene wadwuma pa yenso ye dase adobo aten onso wo Belgium Brussels wo Belgium ene wo se akra ya Krobea Asante ne Belgium for yenso ya babwa demu wa ha ene yenso ye monitor free Facebook no